Sister Grace, you know. Nyamema ni nyame adofonum ye maye nyina ho akwaba ye befa ye Bible no ne bia kwa disem etie edunan yimu aye baako no hwesem ne se na mehunu yi na hwe edwama no gina Sion pepo so na empem oha aduanan nan a watwatwa ne din ene naja din wo momaso no ka ne ho enuanom ne adofonum daachi bi Nyankopɔn adom ne Yesu Kristo adom ye bepie bia ye kronkron no ne kwan ben so ne yebefa a yebeduru bia konkwan ye ka ho asem edwom ben ane yebeto ewo ho enipa a wo kɔ bia ye ho no so sen na osifate ene yeba behwese de enwom nwoma no eka efa sa nipa kuo ho ebrei mo meme ye mo mpaye Ansa ni ebewura ye na disuan mu no na me man pese we kai wo se ye Sabbath school we boa wo Sabbath school adisuan mu se wo hwe video ye ansa na wasua ebeboa ma Sabbath school ni sua ye very simple nti me kai wo se ebra wanya access to this video no na me ma subscribe to the channel we are no one comment nso abase na wa share ma foforo nso atinyame asem no ebra me stress ye nua David die bewura adisuan Onyame ba ema wakwaba eba die hard shepherds Bible enwoma di osiensian Onyankopɔn de baako ahyemfinfin ekire ekwan a na ɔman no eda onyame ase ekwan a na ɔman no esufrɛ onyame ekwan a na ɔman no esom twedi ampon nyame na enye no nko achi ekwan a na wosu epe enkwagye ekwan a na osu epe atemu saa enuama ni nyina no na ejina ho ama bibi na enya asofo no nkuto ena eye saa nuama no manfo ni nyina eye saa enuama no saa enwoma ye fe enwom enwoma enuama ewom esombo na empempi no enipa akosa enwom nwoma no mu a esan se onni ho ntiase pii no nti no okofa ensem bi na ode bompa ye etia afoforo igiri se na ebesua enwom nwoma ho asem awie no ibehu se saa enwom nwoma no ewo enkwamhye agina hyede ahodo mebre ewo edi kame ho na yenhwe enwom nwoma no se de Onyankopɔn ebotaye pa odema anwom nwoma ene ne nkomhye esu ahodo ansa na obeti enwom nwoma no ase itwa se woti otwerefo na nkasa na se otwerefo ni wo achi no enema ahodo a esisi ye no enwom ahodo a won so toto ye no sen ne ye de toto ho woti saa enwoma ni nyina ase a da bia ot enwom nwoma no achi a emawo nkranhye ene anidaso esronko ne otwere enwom nwoma no eye ohempon David oye obi a ne nkwada abremu nyina no na ote esere so de emmoa ene namsa na ode ne sankuo ene namsa enti na oye onyom twerefo osaye onyom kyerefo osaye obeye wo hene osan ebeye obi ti se osofo ema Israel nyom kyerefo penny David enye wanwa se ye can the throne of David na Israel fo nyina no aba fm if you say na David eye character na ne ho enwanwa saa ne ma kese nyina achi ni so osan ye okofo ana osan ye ohobrase eni wa mema ne ho so Onyankopɔn ka kyerɛ se David uyo obi a woda makoma so ono
ɛna ɔne Nyankopɔn edi enkita ɛho ɔna ɛsrɛ twɛdi ampo Nyame sɛ mepɛ sɛ wasɔre dan edi kan no ma me ɛna me nsi wɔ enti yɛka saa enipa wei a wɔtwerɛ asɛm yi ho asɛm a etwa sɛ wohyɛ ne nso na wohu die nti a na wɔtwerɛ saa de ma ɔyɛ obi a ɔsan ne owuo abɔ mpu ne mpu ɛkwan bɛn na David ɛne owuo ɛbɔ mpu ne mpu wobɛkae mmerɛ ɔbaa ahemfie Saul ɛpɛ no aku no the number of times a ka wonya David a ka woku ne firi hɔ because of the throne saa adwa no ka wonya na ka woyi ne firi hɔ ɛno akyi no akodi a David ako nyinaa no ka ɔno nso betumi awu ndi David na ɔte wowu ase ɔte kwan a Onyame agye wɔ bi nso ase na ɔte Onyame adom ase ɛne Onyame ahoɔden Onyame tumi ase ɛdi sɛ wokɔ ɛnwom nwoma no ho a saa nneɛma wei nyinaa etwa sɛ wote aseɛ na mmerɛ bi ɛna Onyankopɔn frɛ Moses ɛna ɔsɛ makoa Moses bra mepɛ sɛ mokɔ bɔhyɛ asase wei no ɛso no mebɛkyerɛ mo ɛkwan a sɛ muduru akwantimfi na mo nhome ebi a metumi ahome 1 week ana 2 weeks ɛyɛ sɛ mosom me twɛdi ampo Nyame na mobɛsom me wɔ he mebɛkyerɛ wo biae a mobɛsom me sɛdeɛ mobɛsom me afa ɛna ɔfrɛ Moses ɛna opie wɔ soro kyerɛ Moses na Moses hu sɛ wɔ soro biae Onyankopɔn wɔ no asɛ mu akyɛ miɛnsa ɔfa edi kan ɛfa atɔso ne ɛfa ɛtɔso miɛnsa no emu odu paa ɛhɔ na twɛdi ampo Onyankopɔn ɛte ankasa ɛhɔ ɛna ɔwɔ cherubim na ɛwɔ ne nkyɛn ɛhɔ na ɔwɔ adom ahengua na ankasa adɔfo no Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ afei deɛ yɛ ne nsɛ so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛwɔ mo atenaeɛ monya ne such a way sɛ moyɛ sɛ motu kwan na mobɛtumi atutu na ɛno ɛna edi mo anim na yɛ ade kronkronkronkron ma twɛdi ampo Nyame enti Israel ɔmo bɛduru Moab asase so no ɔmo final stop biaeɛ a ɔmo home twa atoɔ ansa na ɔmo wura Canaan asase no so no saa adeɛ no a na edi wɔn anim no ɔmo de si Jordan ne kwan ne so no Jordan nsuo no ɛdane asase pradadadadada ɛma nsuo no wiem ɔmo nante mu ɛkɔ na yɛ ade kronkron ne Onyankopɔn adeɛ enti ntomadan na Onyankopɔn ɛyɛyɛ no na ɛyɛ hɔ ɛna twɛdi ampo Nyame teɛ ɛhɔ ɛna twɛdi ampo Nyame di ne manfo asɛm ɛhɔ na twɛdi ampo Nyame ne bɔne ɛkyɛ David ɛhwɛ ɛde a Nyankopɔn de gyaa na agyanom ako a ɔmo di yɛ nyinaa na ɛhɔ ɛna no wɔn ahoɔden efiri a David say Psalm 122 was say ɛyɛ m'anigye sɛ wɔse me sɛ momma yɛnkɔ Awurade efie ɔsɛ our feet shall stand within thy gates O Jerusalem ɛhɔ ne yɛn nan bɛgyina ɔsɛ Jerusalem is builded as a city that is compact together Nyankopɔn ne man ne kuro na sorry that egyina ne nan ɛso wɔsɛ pray for the peace of Jerusalem they shall prosper that love thee Jerusalem biaye Onyankopɔn asɔre fie wɔ no biaye Onyankopɔn ɛteɛ no ebedi yie mini anom ne adɔfo no biaye twɛdi ampo Onyankopɔn ɛwɔ no ɛhɔ na temmuo efiri ba wokɔ disɛm nwoma no mu a ɔsoro ɛhɔ ɛna twɛdi ampo Nyame ɛwɔ ɛhɔ ɛna obu wiase nyinaa atɛn na ɛhɔ na prosperity ɛhɔ ɛna yiedie efiri ba enti nnwom nwoma no nsɛm a wɔka ne nyinaa no ɛno na disɛm nwoma no ɛka na kwa disɛm nwoma na wɔde heaven ɛtoto Jerusalem ho enti John say na mehu ɔsoro foforo ɛne asase foforo na kane soro ne kane asase no atwam kɔ na mehu Jerusalem foforo no kronkron Nyankopɔn asiesie sɛ esane te sɛ ayeforo ɛba adɔfo no ɔde Jerusalem ɛtoto ɔsoro heaven ɛho ti David ne nsɛm a wɔka ne nyinaa no na ɛyɛ ade a ɛma twa ɔsoro mfoni kyerɛ twa disɛm nwoma no ɛkyerɛ wɔ kwan ɛsoronko ɛso ti adɔfo no twɛdi ampo Nyankopɔn atenaeɛ no ɛhɔ abɛyɛ biaye a
etwa se etwa yani ehwe na ɛyɛ dan ne etwa yani hwɛ saa beaeɛ no ntomadan hyehyɛeɛ no emu no ntomadan hyehyɛeɛ mu no sɛ wopɛ sɛ wokɔ beaeɛ a na Twedi Ampɔn Nyankopɔn ɛwɔ no a wontumi ɛnkɔ saa beaeɛ no adɛnti na Onyankopɔn ayi nipa baako pɛ a ne yɛfɛ no ɔsɔfopanin ɔno nkutoo na otumi kɔ beaeɛ a na Twedi Ampɔn Nyame wɔ no kronkron mo kronkron ɛbea hɔ na ɔno koraa no ansa na ɔbɛkɔ hɔ no ɔbɛkɔ hɔ once every year na ɛdeɛn na ɛbɛba na akɔ hɔ agye sɛ woguama a ɔni dɛmɛfi ne kekawaa bi ani ne ho yɛku no na yɛde ne mogya ɛma ɔsɔfopanin no ansa na watumi de akɔ kronkron mo kronkron bea hɔ ɛyɛ odwama no mogya nkutoo ne timi ma ɔsɔfopanin no mpo kɔ Nyankopɔn anim adɔfo no Awurade Yesu Kristo ɔno nkutoo ne yɛn sɔfopanin. He is our high priest. Ɔno nkutoo ne yɛnam ne so a yɛtumi kɔ Twedi Ampɔn Nyankopɔn nkyɛn. Awurade Yesu Kristo na yɛ ɔsɔfopanin a ɔno wɔhia aboa bia mogya sɛ the Hebrews ɛka no ɔno wɔhia aboa bia mogya ɛyɛ ɔno nkutoo mogya ɛna ɔde aduru hɔ na ɔno na ɛbɛtumi de yɛn akɔ hɔ. Enti yɛde ɛno to nkyɛn ntomadan dwuma no to nkyɛn sɛ ntomadan no mu ɛna Kristo yɛnam ne so kɔ kronkron mo kronkron bea yɛn sɔfopanin no a yɛbɛtumi nso aka asisɛm foforɔ a ɛwɔ nnwom nwoma no mu a ɛsan wɔ adiyisɛm nwoma no mu. Menim sɛ obi wɔ hɔ a wate Mountain Zion ho asɛm a Mountain Zion ɛyɛ beaeɛ a David na ɛkoeɛ agye sii hɔ na wɔtoo hɔ din sɛ this is the hill of the Lord. Israel for friends say the city of David. Almost our first I be pointing say the holy hill. David, debiano no osusu se ɛhɔ ɛna Onyankopɔn kaa sɛ ɔnko no wɔnyɛ mfama no na Nyankopɔn so gye to mu sɛ wei ɛna me bepɔ. Enti David debia so ɔbɔ mpaeɛ no ɔka sɛ ɛhe na me mu afiri bɛba me mu afiri bepɔ no so a na ɔpa kyerɛ sɛ Mountain Zion ɛhɔ na Twedi Ampɔn Nyankopɔn wɔ no ɛhɔ na me mmoa efiri ɛba. Bepɔ kronkron Zion ɛnyɛ obiara na etimi kɔ saa bepɔ no ɛso. Na David bɔ mpaeɛ srɛ Nyame sɛ kama me ntumi nsi asɔredan ɛma wo. Na Onyankopɔn sɛ David wodi ako dodo mogya wɔ wo nsa ho mentumi ma wo nsi asɔredan kronkron no. Solomon na mɛmɛ na si. Na David wu akyi no Solomon mo hwehwɛ baabi a ɔmmɛsi asɔredan. Onyankopɔn ma ɔmo si no wɔ Zion. Bepɔ kronkron no so ɛhɔ na yɛsi asɔredan. Enti David mpaeɛ a ɔbɔɔ yɛ nyinaa sɛ bepɔ kronkron no so no ɛhɔ ɛna Mountain Zion so ebesi. Enti David mpaeɛ no ɛyɛ saa bepɔ no ho Jerusalem bepɔ kronkron Zion hɔ no asɔredan no hɔ ɛhɔ na Israelfoɔ nso na wɔbɔ wɔn mpaeɛ. Onim nea ɛkyerɛ yɛn. Ɛkyerɛ yɛn sɛ adɔfo nom ne Nyankopɔn ɛma ɛnwom nwoma no mu no sɛ wote Zion ho asɛm na ɛnwom nwoma no akyi no wosan bɛte Zion ho asɛm a na ɛyɛ beaeɛ baako na wɔka ho asɛm. Ebio ansa na obi betumi akɔ Mountain Zion so akɔbɔ mpaeɛ no na kyerɛ sɛ wɔkɔ akɔka ne bɔne ɛwɔ Zion na ɛkyerɛ sɛ ɔkɔ ɔsɔfopanin no hɔ ankasa ama n'aboa no na kyerɛ sɛ ɔkɔ beaeɛ a Onyankopɔn ɛwɔ no na ɛhɔ ɛkɔ ɛden kronkron mo kronkron beaeɛ Onyankopɔn atenaeɛ no na ɛhɔ kɔ ɛden. And David canon was Psalm 15 said, who can ascend the mountain of the Lord? Why cry a bit to me akosabe poneso? Why ne we say on your bonnet was a series? Dim nipa. Then so over this woman more obey asɛm David ebusae no was Psalm 15 say why na betimi akɔ bepɔ no so no Psalm Revelation chapter 14 verse 1 ɔse na mehu wo guama no sɛ wo gyina bepɔ Sion so na wɔne ahotefoɔ 144,000 no ɛna gyina hɔ ɛde Kristo atumi ɛde ahotefoɔ apue bepɔ Zion so ɛnam Kristo so nkutoo na yɛtumi kɔ bepɔ Zion so ɛnam ɔsɔfopanin no so nkutoo na yɛtumi kɔ kronkron mo kronkron bea ɛntu hɛ ɛnwom nwoma no a ɛne adiyisɛm nwoma no ɛkɔpɛ hallelujah adɔfo nom ne Nyame ma yɛntoa so ɛnsan ɛnsua adeɛ ansana obi ebesifa akɔ Twedi Ampɔn Nyankopɔn nkyɛn
ɛyɛ sɛ onya akoma a emu teɛ sɛdeɛ ɔnwomtwerɛfoɔ no ɛkaeɛ ɛkwan bɛn na ebesi fa nya akoma a emu teɛ ɛyɛ sɛ ɛwɔ suban pa twi kasa mi kasa obi wɔ din pa a kyerɛ sɛ ne suban ɛyɛ the Bible no ɛwɔ saa kasa no bi odi di dwuma mmerɛ bi Moses Nyankopɔn mepɛ sɛ mehu sɛdeɛ woteɛ kyerɛ me sɛdeɛ wo suban ɛteɛ sɛn koraa na woteɛ bɔ wo din kyerɛ me bɔ wo din kyerɛ me pɛ sɛ mehu wo din na mmerɛ a Nyankopɔn frɛ Moses sɛ meba bɛbɔ me din akyerɛ wo Moses kɔtwɛn ne beaeɛ bi mmerɛ Nyankopɔn twa mu no na ɔbɔ ne suban kyerɛ sɛ mebɔ kyɛrefu meyɛ ɔdɔ mede mfoforɔ bɔ ne kyɛ wɔn na wɔka ɛkɔ saa ɛno akyi ɛna Onyankopɔn kyerɛ Moses sɛ ne din no ne din ɛyɛ ne suban mepɛ sɛ mehu wo din na wokyerɛ me wo suban yi adɔfo no obi a onni din pa no onni suban pa enti ansa na yɛbɛtumi akɔ bepɔ kronkron Zion so ansa na yɛbɛtumi akɔ Onyankopɔn ntomadan mu no ɛyɛ si yɛnya suban pa ɛyɛ si yɛnya edin pa na kwan bɛn na obi si fa enya din pa anaa suban pa ɛyɛ sɛ n'akoma mu da hɔ fan ɛyɛ sɛ n'adwene mu da hɔ fan ɛna Onyankopɔn ansa na metimi de me mma abedu Zion no ansa na menya akoma pa anya din pa no ɛna mɛtwerɛ me mmaransɛm du no agu wɔn akoma so ansa na Onyankopɔn ebetimi de yɛn adu Zion no etwa sɛ Onyankopɔn mmaransɛm no ɛwɔ yɛ akoma mu ne mmaransɛm no ɛna ɛma yɛ akoma mu te ne mmaransɛm no ɛna ɛma yɛnya edin pa adɔfo no Onyankopɔn sɛ dodoɔ a ɔpɛ sɛ me ɔsɔfo panin no di wɔn anim ɛde wɔn kɔ ɔsoro fie no ɛyɛ sɛ wɔn adwene ɛyɛ ɔwɔ akoma pa ɛdeɛn na wɔbɛtumi ayɛ aboa saa nipa ɔse mɛtwerɛ me mmaransɛm agu n'akoma so mmaransɛm no nko ara ne adeɛ a ɛte nipa akoma mu me nuanom ne adɔfo no Jeremiah asɛm a wɔkaeɛ ɛyɛ adeɛ a ɔkyerɛ ya me ate aseɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ bepɔ Zion so yɛpɛ sɛ yɛkɔ Onyankopɔn ntomadan no mu a ɛneɛ momma yɛma yɛn ho kwan na wɔntwerɛ ne mmaransɛm ɛngu yɛn akoma so na me ne wɔn sua ade foforɔ bi ɛnwom nwoma no ɛne adiyisɛm nwoma no yɛwɔ some verses bi a ɛka the same thing wɔ adiyisɛm nwoma no Psalm 5 verse 4 Revelation chapter 21 verse 3 wɔka asɛm baako na nipa a wɔntumi ɛntena Onyankopɔn n'ase ɛyɛ wɔn a wɔmfa wɔn ho ma Nyame ɛwɔ ɛnwom nwoma adiyisɛm sɛ Onyankopɔn anyɛ wo a wɔama wo ho kwan a Onyame ɔntumi ɛnyɛ wo the redeemed Psalm 5 verse 7 wɔka sɛ momma yɛn som twɛdi ampo Nyame efisɛ ɔno na ɛsɛ na ɔfata yɛn som adiyisɛm etie yɛ 12 wɔsɛ momma yɛn nkɔsom aboa no momma yɛn som ɔbɔ ɔsoro ne asase ɔka wɔ som ho asɛm Psalm 5 verse 9 ɔsɛ the wicked people atirimuɔdenfoɔ nokora biara ɛnni wɔn anum Revelation chapter 14 verse 5 wɔn a wɔanka nokora no ɔmo na ɛyɛ nnaadaafoɔ wɔn a yɛadaadaa wɔn Psalm 5 verse 11 Let those who love your name be joyful. Wɔn a wɔdɔ wo Nyankopɔn wo din wo suban no mmara no ma wɔn ani nye. Revelation chapter 14 verse 1 Wɔn a wɔn ani agye a wɔne oguama no gyina pepɔ Sinai so no they bear his name. Wɔn wɔ agya no ne wɔba no din wɔ wɔn moma so. Adɔfo no ɛnwom nwoma no ɛwɔ nhyɛnsodeɛ wei a ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛwɔ nkɔmhyɛ nhyɛnsodeɛ ahodoɔ
Nti emre biara no sɛ wo hwɛ enwom ngoma na etwa sɛ wo hwɛ saa enneɛma wei nso. Enwom eti a yɛ enum no ɛwɔ adisɛm enneɛma mebree a ɛma no yɛ adisɛm ɛfa bi. Ɛyɛ adinkɔmhyɛ ɛfa bi. Mede madesua no nyinaa ɛba na wie. Odiifoɔ Isaiah mmerɛ a ɔne Nyame ɛbɔ mpo ne mpo na wɔhu sɛ ɔyɛ debɔyɛni no, ɔsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔnsɛ mfata ne ho nte. Na ampa Onyame bɔfoɔ tu gya ɛde bɛsɔɔ n'ano. Wɔtew ne ho. Mmerɛ a Isaiah ɔduruyɛ no, ɔtoaa so pae mu kyerɛ Israel nyinaa sɛ mahyia Onyankopɔn sɛ ni sei na ɔte ɔman wɔn yɛtwe yɛn ho mfiri bɔne ho. Onyame tew ne ho wieɛ, ɔkɔyɛɛ Onyankopɔn adwuma. Na woka yɛ diisɛm eti a yɛ dunwɔtwe a ahoteefoɔ Onyankopɔn atew wɔ ho no, ɔse ɔmo nkɔka asɛmpa no nkyerɛ wiase nyinaa ɛfiri sɛ Babylon kɛseɛ na ahwe ase, ewiasesɛm nyinaa ahwe ase. Adiisɛm eti a yɛ dunan abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm no ɛyɛ ahoteefoɔ na ɛka kyerɛ wiase nyinaa sɛ wɔma yɛnsiesie yɛn ho ɛma heaven. Saa na wokɔ nnwom nwoma no mu a mmerɛ a David ɔyɛ bɔne kɔfa Bɛsɛba no na wɔkum ɔma yɛkum Uria, wɔhu ne bɔne, wɔsrɛ Onyame sɛ ɔmma akoma foforɔ nto ne mu. Na Onyame nya bɔ akoma foforɔ to ne mu sɛ pɛ a na ɔma ne honhom foforɔ a ɔse ɛneɛ mɛkyerɛ nnebɔneyɛfoɔ w'akwan. Nnwom nwoma no se ahoteefoɔ nkyerɛ nnebɔneyɛfoɔ kwan mmerɛ a ɔno twɛ di ampa Onyame nkyɛn. Saa nso na diisɛm nwoma no nso ɛkyerɛ mu sɛ yɛnka asɛmpa no nkyerɛ afoforɔ na ɔmmra twɛ di ampa Onyame nkyɛn. Adɔfo no, nnwom nwoma no ɛnyɛ nwoma a yɛde tietia atamfo so. Ɛnyɛ nwoma a yɛde di asa ɛde bobɔ instruments akɛseɛ. Nsɛm a wɔkeka no nyinaa yɛ nsɛm a ɛwɔ nkyerɛaseɛ a emu odu ɛsene nea mmerɛ bi na yɛsusuo ɛno. Anigye a ɛyɛ sɛ yɛnya nyinaa yɛ anigye a ɛwɔ nkwagye mu sɛ ɔgyefoɔ bi abɛwu agye yɛn. Nnwom nwoma n'atamfo a otietia wɔn so nyinaa ɛyɛ atamfo a na ɔko tia Onyankopɔn ntomadan, Onyankopɔn asɔrefie, Onyankopɔn ɛbepɔ kronkron. Bibi biara a ɛntumi ɛma Onyankopɔn bepɔ kronkron no ɛnnim biara. Ɔnwomtwerɛfoɔ David ebu ne ɔtamfo. Adeɛ a ntumi miempue Mountain Zion, Onyankopɔn bepɔ kronkron no so ɛyɛ bɔne. Yɛn mpɛn so no, sɛ yɛfa nnwom nwoma no a na ɔka atamfo asɛm a ɛyɛ bɔne a ɛntumi ma yɛmpue Onyankopɔn ahenni no emu. Anigye a ɔnwomtwerɛfoɔ no to nsa ɛfrɛ yɛ sɛ yɛma yɛn ani nye ɛyɛ nkwagye a Onyankopɔn agye yɛn. Nnwom a abɔfoɔ no to no wɔ soro no, ɛno bi na yɛto ɛfiri sɛ yɛnya ɔgyeɛ bi ɛwɔ twɛ di ampa Onyankopɔn emu. Me nuanom ne adɔfo no, Awurade ɛne yɛn han ɛne yɛn nkwagyeɛ. Yehowa ɛne yɛn hwɛfoɔ. Ɔno na bɔ yɛn ho ban efiri yɛn bɔne. Ɔno na ɛma yɛn han a yɛde kɔ nkwagyeɛ mu. Ɔno ɛna yɛkan n'asɛm a ɔma yɛn nyansa ma yɛde te aseɛ. Ɛdi yɛn nsɛm ɛno ɛne nnwom nwoma no ɛkɔpɛ. Akopɔn mmoa yɛn. Ɔmo yɛnte ɔnwomtwerɛfoɔ David nsɛm no nyinaa ase. David ɔkofoɔ a otumi brɛ ne ho aseɛ. David ɔnwomtwerɛfoɔ a otumi brɛ ne ho ase. David ɔhempɔn a otumi brɛ ne ho ase. David osikani a ɔpɛɛ sɛ obesi baabi ama Onyame efie. David ahonyadeɛ nyinaa mu a
otumi mpo enso hwe ase na osere ahoɔden uma saa nneɛma wei enhyɛ yɛn sɛ mfa ho ne sɛ de yɛtie biara no mfa ho ne sɛ de yɛ voice tie tumi to dwom biara uma yɛmfa nyi nyame ayɛ ne yɛmmerɛ yɛn ho ase mfa ho ne yɛnim die biara ne biayɛ a yɛakɔ akɔduru biara yɛbɛtumi ahwe ase enti mom yɛnhyɛ ne nso na yɛnsrɛ onyame hɔ ahoɔden yɛhwe ase nso a onyankopɔn bɛtumi ama yɛ ahoɔden na sɛ wama yɛn ho ahoɔden nso a mom yɛmfa nkɔyɛ n'adwuma na memmoa yɛn mom yɛnte ɔnwomtwerɛfoɔ yɛ nsɛm ase yi na yɛnte adi nsɛm so asɛm no ase na wɔtwe adi anim yɛbɛhwɛ ɔfa a ɛtɔ so bi nyankopɔn nka yɛn nyinaa yɛ ɛwɔ yesu din mu nti amen Amema yɛda nyame ase sɛ ɛnnɛ na wona wakwan so de adesua kuni ne sei ade ama yɛ ɔfa yɛ adresu yi ma ɛyɛ mo mpaeɛ berɛ a ɛde adesua nyinaa abɛwieɛ onyame yɛda wase wadesua kuni ne a wɔde ama yɛn yɛda wase wɔpɛmpɛ nso wɔde ama yɛn yɛserɛ wo sɛ ma adesua yi ɛnkɔ ɔgu akoma pa so na woma yɛnya wɔ adomu nti aseɛ hwɛ ho kronkron gu yɛn soɔ mema ɛnte w'asɛm ase ma ne nsakra yɛ adwene ma w'asɛm nti yɛnya fa ahodie yɛda w'ase ɛwɔ w'adom no nti amen Onuadɔfo yɛda w'ase sɛ wonya ɛberɛ ɛne Die Hard Shepherds ɛsua adesua nsonkum yɛbɛsrɛ sɛ berɛ a wo nsa aka video yi wobɛkyɛ na wo nua bi nso nsa aka na ɔno nso ahwɛ na ɔno nso ate twere mpo Nyankopɔn nhyehyɛeɛ a ɔwɔ ma yɛn ɛne berɛ a yɛn wiase ɛkɔ na wieɛ enti hyɛ na like ɛma yɛn Die Hard Shepherds yɛda w'ase Onyankopɔn hwɛ wo so kɔsi sɛ na ɔtwe sɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia mu bio bye bye